1, 2, yeah. Check 2. Yeah, 2. Yeah, 2. Yeah, 2. 1, 2. Yeah.
na sasem yarawo onipa baby ko na sasem yarawo momia kwa proti ankwa na mnemo nsam yosu osoni arawo adwutwa ne abnato ye wotisi ya dombo ache wanini wajo ho yansam ya pe baby ayenwo ye wotisi ya dombo ache wanini wajo ho yansam ya pe baby ayenwo ya fanko ya famra ninyina nyame asmo ya fanko ya famra ninyina nyame asmo onipa baby ko na sasem yarawo onipa baby ko na sasem yarawo momia kwa proti ankwa na mnemo nsam yosu osoni arawo adwutwa ne abnato ye wotisi ya dombo che wanini wajo ho yansam ya pe baby ayenwo ye wotisi ya dombo che wanini wajo ho yansam ya pe baby ayenwo ya fanko ya famra ninyina nyame asmo ya fanko ya famra ninyina nyame asmo
Yo, otumfu achame. Me de betu anim na odatu yera santimera. Se ene ewie se uhu omampeni His Excellency Nana Akufo-Addo. One na bedi echi His Excellency Muhammadu Baumia. Aban mumpenimfo aye maame chief for staff edano ye party no national chairman Ira Stephen ayesu in team one party mpenimfo regional chairman for ministers of state members of parliament ye MMDC for amoha omo pre so me mrasebedwa for ama party no ewie ya energy sem ema MPP party no energy sem kese ema ye na sem no o ma pani ese ono a eno pese oba na oba ni nua ni papa ni nana ho na sem a ye de MPP ye de odeba no beto iranim ampa ye ba so yira ema nanamo amama nakwaba mama mebia so aso se omampani eso baya amamre mu okura ni snap pentu insia the black label pentu insia okura the branding enso so adaka baako chateau enso so adaka baako champagne so adaka baako saso na odwampa otuedua enso so eka ho ebiem oba ye so
Otumfo Bomu Ade Soso Waha. Nana Asantehene ma Soso Bomu Ade Soso Kaho. Nanamo Amahene Soso Bomu Ade Ewaha. Nanamo Kumase Ainfu Somo Bomu Ade Ewaha. Asantehene ma Chiame Bomu Ade. Nana ima kontin kronso to Bomu Ade Waha. Otumfo Krachifo so Bomu Ade Ewaha. Tumfo Achiame so Bomu Ade Ewaha. Moduafo so Bomu Ade Ewaha. Abrafo so Bomu Ade. Ayenkwa so Bomu Ade Ewaha. Na Otumfo Achiame na omampeni baya na ne nanti se eno no. Nenso so sa say me fanfa so na let's say you say na kebro de share no na se koduru hantem ampa oboa no ho won kan nanso so ye nya nim de na ewiem aye ti na se wotwen ema ewiem te ansa na watimi aba enu ti na wantimi enduru hantem na de sre iran no mesobru said wa unyo kuma anadu danko Akufo-Addo ona bedi achire ene sebe ne mpanyimfo a adomebu omobu sebe Ghana man Dominic sia no domeduru ha na hunu ha wie ya na ya semso kokura na wadomebu odu ha no dedika na o se de chopper se na se go du ha be donko na se ne bi mosia ye won kan no enu nti ene ma wadomebu otwetwe na ase kakra anya mencha de yomu baya na free o se ya o de duru ha te no chopper no to subi no so wadomebu o se sebe abade kwan so bayi wa mo achiame ne amahene obempa ma na kwaba so baya wadomebu on so baye o mamamre on samamre no nti o de jampa o twedua ana ne snap pentunsia the balebu pentunsia the brandy pentunsia ana ne champagne ene ne wine wadomebu obomu ade na Asantehene ma bomu ade wa chame bomu ade na Asantehene ma so chame bomu ade na Asantehene ma kotu sini konson bomu ade na Asantehene ma moduafo bomu ade amahene so bomu ade na ukumasefo mpanyimfo so bomu ade wadomebu ena wahe nkwafo bomu ade abrafo bomu ade said mampanyi baya so se na ebru tufa donase so na matrase no mampanyi senti a wadom ebru baya no edika bisala mane na oda to bi ebru nanano momi ampre o mampanyi woni na bedi akire yampini wa onuma yampini o mampanyi woni na bedi akire Asantehene chiame oho o se ento otumfo na santemai
sɛ awie ohun yɛ wɔ ha na yɛ ni gye emu ɛne ɛnam ne aba ɛyɛ ni titiriw yɛkoe efia ne ɛkyekyere no ɛyɛ ɔsono kuo a yɛwura Stephen Ntim Dano ɛne aba ha yi aban mpanyinfoɔ nso so wɔ ha bi ɛyɛ chief of staff the ministers mpanyinfoɔ bebree nso aba ha na ne titiriw na Asantehene wo awunim Ghana mmara a yɛde akyekyere ɔman ɛkyerɛ sɛ Ghana ni biara bɛforo akonnwa kɛseɛ no a wotumi fo ne mpremienu na wobrɛ so a ɛsɛ sɛ pɛ bi na ɔba bɛhyɛ wɔ anan mu ebinom anya kwan anto amfo no mmienu ebinom fo no baako pɛ na ɛno na ɛda so yɛwɔ yɛ a yɛpepere bebree no na Onyankopɔn hyira me ɛma me kwan aforo no mmienu na ɛberɛ no fie wɔtwe no ɛba na wieɛ nti MPP foɔ sokuo no akɔ akɔyi deɛ ɔba bɛhyɛ m'anan mu me ama bɛdekyire a 8 years fie wɔtwe ne mene na ayɛ adwuma a waboa me ɛkwan so bebree waboa me aboa me Minister President biya enya te sɛ me nya onye obi a wa ho brase ogyina wachi so ogyina wachi pinti mendanda bakwa betu aka sɛ ɛdɛ no oye da bi tembia kan odimachi no ɛna MPP foɔ enyina esi akɔ agyina no ɔno ne yayi no so ma be gyina manem no kure ɔno ne yahwa ne so ma be breaking the 8 na maye American eyo bi adwuma na Ghana for adaro ma ye ba be hyɛ ne nsa no obetumi ayɛ ne yie papa Yamaye odebi eba beka ho ema abroso ema Ghana so etumpo neba ne sanso a ono kan sie na da na ni ono to ankuwa ntumi nkobi ese onye obi a obeta nachi obenya na bedi akire a Yakopon makwan na aba no ba na fa ono no bebu o man no as vice president and answer and MPP National Council ekoshia tie ba be tie afie wura ba omia ano se han ena opese ono ne yes adwuma yi wan fa ba bia o to for wan fa ba bia wan fa ba bia wa ofia afie ala onana agala fof nya friend napo oyam resha bedwani ama mensia sa minister so ewo maben ono na yiri rama bia eyi ni cha National Council Edi no baya no aya cook say ye pese mu no obia ni National Council a o kan say there be emfata ye nyina abrahom be kan unanimous of the National Council I can say napo Matthew Poko Prempe ese emfata so no ena be kan yera baomia and it teach you the me the pan say Brache mienu a ena me yi we di akyerɛ wo e mranche me ne wa ye adwuma
iti bi de minim wa ahoden ene de woni betumi aye na nim say Ghana 7th of December ebe aban ba woni afa adwuma Ghana for be show san woni betumi aye abro so ama aye ye pa ba o me de no makadeda na onane bedu aka se onane ni ka obi no wa ba be du baby awadi ya ba first no adwuma kese na me pese ye e mo ban e free senior high school policy no ono na me de share nsa na minimum kunti so me de share me so betumi aye enti na me de share nsa oye no fe my ne free senior high school grofo eji hu achinye ekeka nsem a emfata nyina fa won se ene won ne won de bae ye be fa ne sa onyakopo wo he won eji be fa ne sa no ene o ye se duma pa no the ba second term Mrs. Ano be minister of energy also bomodin dum so na ebinum se ba na e mada e manso owo sanete wa ye adwuma pa amomem timnim se adwuma owuraba omi ade ahye ne nse obetumi aye ama ye fe e ma Ghana for nso Ghana for nya ne ho faso tie baya me baya na me di payifo nyina anim se me ba be yi owuraba omi ani yewura na tipoku wawo nana dia bro na asakwa ye be kodwom kwakoyi wa tse Ghana for no amanya ne tse se me be fia na me be tse wa ansana ye sikroma ye sikrom tie baya ya sem no ye ba nya wa be se wo hira ba be se wo hira kese se ne team a ticket a MPP for a year. Dr. Mahamadou Bawumia, Dr. Digitalization. And then I bet you say, I am Matthew Poku Prempe Napo. Me bon about so. Now, my name is so Yama Kunim. Di eba woni afa no waye me da sepa se ye be bo ma de se be ba asa no waboaboa ma he abrempon na de se wa sante memu nyina ide amehia ye fefe sa unyakopon hia me da sepa pa aye ni onyam na do ase me da se anizabe isa o ne metra fefe sa so na oni won so ba betra fefe wero ya Akufo so ni de na ha wala nya Akufo wala ndisa me a me ni na ya Akufo wala ndisa na so wala mi no betra fefe isa mi so mi no tra fefe na me de wase emoa bebre a waboa me awo amamu yo a maye that's papa me said aba be do ase akra say adwuma ni say ni sano afi na de ya ba say ya ba be yewura Dr. Mahamadou Bawumia ene na be de chire wow nana na fi poko prempe en na cha de na cha me asante cha me adwuma kakra ba say ba be se yem fa 224 and amahene abrempo wa ha se yasem kakra ye ba se ba be kan ye danase so no so abue kwan amaye adi awa tu fefe nyame hira Asantehene esia Ghana mai esia na Asantehene ne na brempo nyina me da mase pebre
Yakopa president. Wasaji fogu nyagwasio Asantehene kasangen. Wasaji fogu nyagwasio Asantehene kasangen. Kota kwa ini kase krobiane kasangen. Kota kwa ini kase krobiane kasangen. Mema krobia irifiango mani kotokungen. Mema krobia irifiango mani kotokungen. Asante chantrochmo champon ufungen. Asante chantrochmo champon ufungen. Asante sesebo
Manditian. Asantehene boss maintain. Rabia Santinage Kasangen. Rabia Santinage Kasangen. Set the chair more than your visio. Set the chair more than your visio. Why the Benya Sajuso, Superinia Kabakma Sikapabano? Why the Benya Sajuso, Spaninia Kabakma Scapabano? Obinya Sabianco, baby. Obinya Sabianco, baby. I'm not ready for them, Lefe Kasangen. I'm not ready for the Mefe Kasangen. The one in Toffmajan, the one in Toffmajan. Out of Rodadiochmo, Champon, Ufingen. Out of Rodadiochmo, Champon, Ufingen. Oh, Sonny Clorios, Manditian. Oh, Sonny Clorios, maintain. Jacques Dalinadia said Ingen. Jacques Dalinadia said Ingen. A Pusibio Cumlochmo, Champon, Ufingen. A Pusibio Cumlochmo, Champon, Ufingen. A Jacques Free say from Po, Domini Favisi. A Jacques Free say from No, Domini Favisi. Set to turn me more than your visio. Set to turn more than your visio. When a Namusuma and Kabom and Punto and Kosoba was Santiman Ghana Manina. Opemsuo in Kabom Punto and Kosoba Ghana Mania Santimamu. Obinya Sabianco, baby. Obinya Sabianco, baby. Blagua Bacana from Po, Domini Favisi. Bragua Bacana from No, Domini Favisi. Me Mandabino da Quayadungen. Me Mandabino da Quayadungen. Yadomania Jacobo Tatochmo, Champon, Ufingen. Yadomania Jacobo Tatochmo, Champon, Ufingen. Oh, Tosika Samana Jakungen. Oh, Tosika Samana Jakungen. Jacques Bob on your flower. Jacques Bob on your flower. In a fleur from Po, Domini Fao. In a fleur from No, Domini Fao. Was Saji for Gunyagua singing. Was Saji for Gunyagua singing. O Crasantina Kasangen. O Crasantina Kasangen. O Krubeda Topapa Gunyagua, Jumna Chemera. Jump.